Otumfuo ntam keseɛ ɛda asase asasa asase ɛka ho asɛm yi ɛda ɛyɛ Sewua ɛne ewiamhene pɛn na wohwɛ mu dia danka ewiamhene ana obia anase even according to the current division of Ghana map no ɛkyerɛ sɛ Ewiamhene ana asase no ɛne dia but traditionally they are mapping also it is same say na nanom anomu nim mu ye but obia kyerɛ mu a ɛyɛ baabi a asase yɛ di ho nkomo Otumfuo Asantehene ntam keseɛ da so die Ewiamhene ana asase yɛ ne dia but man so twen yɛ media no ɛma asɛm dit ko pie mu wɔ pem so the king of the people of Asante enim sɛ ɔnhwɛ no mfa no kore no ento baabi ɛda na asomdwe bra because enim sɛ nsɛm sei no ɔno ana betimi aka na ɔpem so ɔtena asɛm no ho no hu sɛ asɛm deɛ sɛ no kore bɛda deɛ ɛyɛ na ehiamre because oye bibia ntem ana sɛ wugina nkran ne mu etu nkran nti enra yɛ na adwen sɛ ɛgye obetu asɛm no ahyɛ da baabi a waka aduru no na da foforo wasan to ansɛm no so ama asomdwe aba because Ewiamhene kyerɛ sɛ asase ne dia na Ewiamhene enso kyerɛ sɛ asase ne dia but Otumfuo nyantena aso bie mu mpo no na kyeame deɛ wo mo kɔso wano kɔhɛ sɛ bibia enso ebetimi ayɛ kama hyɛ nso sɛ Abran asase ho manso asase pɔti ɛho manso yɛ kɛseɛ no na ɛsɛ ɔpem so anim no ɛwɔ sɛ baako kantam kɛseɛ ekyire mu sɛ asase no ɛne dia na yɛhwɛ no korɛ na bibia etimi yɛ kama ɛne na nam so ɛma ntam kɛseɛ Otumfuo ntam kɛseɛ enso yɛ kantam kɛseɛ yɛ nyina abɔnten po nka emu du nka ho sɛm bebree na tumi enso edi echi wodi ko din si a na sɛ koto bibi so a ɛhɔ na abosi sa mamre ɛne amani asese yɛ nananom ɛde kyerɛ yɛ ɛda hɔ no enye agodie kra be coincidentally ebinim bɛka ne sɛ ebia we die coincident bi ka yɛbɛka sɛ no enye coincident how sense ase bebree ni adan bebree yisisi no sɛ wia no die ntam kɛse yɛ da so no ɛno ana akobu eguma sabra no kɛsɛ nipa baako ana etimi aklemu ɛyɛ ne nkwa ama nsɛm no ayɛ bebree mi ntumi mfa mfonyi ni nto so because of policies bi ɛne nsɛm bi me enko ne enko ti nsɛm no mu enkyeremu owura bi a sɛ ba nsɛm mu nkyeremu dia akodru mu yie pa atewa so ne ntie ne nsɛm a ɔwɔ ɛdutu ɛyɛ edwa amamre ɛne amane yɛ mfa ni agro Otumfuo ntam kɛse yɛ nkeka ne basa saa ebia wo de obɛka sɛ o we dia lo tumi bi ani hɔ bare mfa amamre ne amane ni agro me enko gye nkyeremu no emre sisia ɛna yante asempa ewiaman yante asempa ɛkyanse bɛ donkumu honum na yɛti yɛ abɔntene na no nyina ne sɛ abrosan a obi esi atoa so ɛnan ne adwuma yɛ ni baako a wɔno na ɛyɛ adwuma no ɛwɔ dan no ɛdan na bi obi no so akunu nti ɛba saa no kurom nyina gyi ɛkɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛhwɛ ne nua no yɛbɛtumi agye no akɔ a na ɛkudo na ne nua na ɛne na ɛdan na bu agunu so a wɔhyɛ aseɛ nti ɛmra yɛtwɛn ambulance ne police for mobile hospital ne more than nti excavator na actually yenya ya etimi ebeyi yenya no emu edima yɛ na awu se mai wo mi sɛ bia asɛm ni esi yɛ no ɛyɛ bia ɛyɛ opim so yewura ɛde ntam ato so etan sɛ ɛyɛ asantman ni nsɛm sɛ Ewiamhene ne ewiem wadama bia yɛ ka wasa yɛ ntama ba hɔ ana fisa asɛm a wɔka deɛ wɔka deɛ sɛ tiame ntimi fa ntam to so ɛno na mɛka bisi so no yɛwura Otumfuo de ntama to saa bia no so wadama timi ɛyɛ nipa bi na asrɛ yɛwura ntama ka no asase no so ɛna aba ne yɛsɛ ɔmu yɛ nyai dwumadi ɔmu di wɔ asase no so kɔpem sɛ yɛwura bɛhwehwɛ mu awie saa pɛpɛ enti enche ya kura no ye achiamefoɔ ndi treatment free se bia mpanifo ne ewimu mpanifo etu o mofo se o mo ne o na fo nkasa no mo hweta ka bi ho no o bia nya wa ma de o se lu da beka asem no awie wadama yiti o enwa sabia no am da so ye adwuma ho no ma enwa yo no kesiye ababa bebo se yaman nese ohwa asase na yeka ho asem a ntama ba so no eya afamienu na epre wa asase no so ana ba san sa pepepe na asase no se de enim se asantema mu ha no ensase nyina ye wura na ne de na ode ama na brempon se omo hwe so enti sewia eye sewia hene ono na ehwe so ade ama ye wura eba ye no ha bi o ma afanunu mienu nyina behu sewia hene Pato se sisubi mame wadama asema meka ne se eba no asantema mu asede yensese ne sitie no ensase sem nyina no eye yewura
krobi Asante kotokɔhe na ne dia ɛna ɔde na brempɔn atoto ano sɛ ɔmo nhwɛ so na ɔmo fama no enti sɛ ensase ho nsɛm ba kro na ade na sisu no ɔhene kro hɔ no no ne yɛkɔbɔ na maneɛ enti Sewua die ya wo kan ho asɛmi afanu na ɔmo aka ntam no ɛkɔ na Sewua hene nim ɛma ɔmo de kɔto na nim sɛ ebi asase media na wo nipa asimasi abaso ɛyɛ adwuma wɔ so ɛba saa Mpacho entam na ɛda saa bia hɔ no so no ɛyɛ saa bia hɔ no na Sewua hene ɛkyem ɛhɔ ɛka no kuro ɛna ewiamhene ewiamhene so kyerɛ sɛ saa bia hɔ no so no ɛka ɔno so ɛhɔ so yɛ ɔno so dia enti ɛyɛ saa ɛyɛ indi nipa ankwankwa meru ana aka ntam no lemum ɛyɛ na Sewua bless hɔ ne dia yes ɛna ewiamhene so sɛ hɔ yɛ ne dia ɛna ntamam ɛna ba yɛwura hɔ ne ɛsɛ obi anya adwumadi a odi no hɔ kɔpem sɛ yɛwura bɛhwɛ asɛm no aka wie yo patro sanete pepe enti hwamu oba Facebook a bra Facebook opem so radio na yɛnhwɛ de ɛnresi ɛwɔ Sewua na hwan sɛ asase no na Sewua hene kasa ne dia na wiamhene so kasa ne dia na sɛbi ntamabɔ no amunya ndo mu nyina yɛ Otumfuo brempɔn hwan ne ma kwan sɛ ɛyɛ mrantie nkɔ asase no a sɛbi yɛsema obi ankɔ so no hwan ne ma kwan ɔmokɔ yɛ adwuma wɔ asase ne so ɛno deɛ sɛ sɛsie meka sɛ metumi ayiwa no a na meboa na mmom deɛ menim sɛ ɛmfiri na Sewua hene hɔ ɛmfiri na Sewua hene hɔ yes ɛsiane sɛ abra no bra no ɔma ne mpanyimfoɔ ɛkɔ bia yɛwura ɛtu ne n'akyi sɛ yɛmfa bia no nto ɔkɔ nsamanso bi ɛwɔ so bia no yɛbɛka wie no enti no ɔma ne nkɔɔfo bi a ne adwuma wɔ hɔ enti yɛbɛyɛ te sɛ obi bɛkɔ akɔyɛ adwuma wɔ hɔ no na ɔbɛka sɛ ɛyɛ Nana Sewua hene ɛsiane sɛ wɔtu anammɔn a ɛde nhyehyɛeɛ a yɛwura Otumfuo de ama ne sɛ wɔnyɛ dɛ wɔni so kɔpem sɛ Otumfuo bi ba sɛm na wie enti sɛsi a no me deɛ yɛmenim sɛ ɛyɛ sɛ mu bɛ yɛhwehwɛ mu ma yɛ na nipa kɔ na ɔyɛ adwuma wɔ no yɛwɔde asase no ano ne deɛ ɔhyɛ ne sɛ ɔnyɛ adwuma wɔ hɔ no na nka maboa yɛ wɔ saa kwan so yo na ɛberɛ no a saa sɛbi asɛm si ya mokɔ hɔ yi mubisa mu muhu sɛ sɛbi nipa na ɔyɛ adwuma wɔ no mubisa sɛ hwan na de hɔ ma na ɔyɛ so adwuma ɛno na ɔpanyinka mɛsrɛ sɛ mobɛbɔ anan aba ha sei na nhwehwɛmu mapa akɔ so na yɛhu efiwura no na watumi akyerɛ deɛ ɔma no kwan sɛ ɔnkɔyɛ adwuma wɔ hɔ enti mu ne nyinaa ana owura a ɔno deɛ sisi n'ani tua mu ɛwɔ kurom hɔ ɛnso ɛde tu dame ka wo sɛ ne yɛde kan ba ha do not forget to subscribe to this channel subscribe ya fansa bo adom nso all no ɛbɛba no sɛ ne video ni tuma be obia then you always be the first person the video tuma pa onso nsa ebetumi I can be the king and if you like this video and also share now no bi enso esan ka bi say Sewua hene ene wiamhene asase ho manso no a entam ekoto so no say na akosi e wa asase no it might be say coincidence it might be say na no so na echi omutumi wadwen twen say the comment section is for you inu bedi nkra ye be say share ciao nwa keni an bebre no ani medada ne won komo ketewa bi ho hia me pa saa na me yehwe so say ho behia won so e ensem tia wa bi pe ntima me wia wo mre kakra bi de edi kan eda obi ase a waso ye k1ng Ghana mu a waso me mu especially on a TikTok emi adom wankasa onwane odonti yene over 100,000 that is 10% of 1 million people even if say gusompo ana e follow yen ana mu di echi e wo ye TikTok saa wodo ye anso na mu yi kyerɛ me e wo ye Facebook ade me pese mu hunu ni aresrede ye ho wonfa so ene say afei ne mabi e ye YouTube account e ye monopa the content e wo mu kura ndiro ba bia afei ne ye ba there are a lot of beautiful packages I dey break Ghana for ma mu ni media mu nim say de mesi ye madwuma enu nti nsi me form oni gi video bia me de bebe bia ho enu nti mesrɛ wade ba ko pese ye tie abusua foforo wo hai e YouTube hai ma remfi say subscribe to channel we amame and when me say the mesi medwuma video ne sofo ma obi ani je ho we ya busuanku foforo a ye tin YouTube hanti no channel ya abofra afi na wonyini mesre wo say be ka me ho ne nyini hade ye ne nso nka ho say the maboa ama ene TikTok the woni padodo be almost 10% of over 1 million people na follow your TikTok amanam saa so eye bi kire me e wo ye Facebook no subscribe channel we so mame emum de hia ne say o subscribe wi a e ma we fi say adoma na da subscription in channel what the won sa be boso na wa choose all when me say details na ne kwani nyina hwehwe a na de abramo ebie
mu nso wɔ ha YouTube yɛ sɛ na bia obedi kan na wɔn sa aka video bi a me de bɛba bi enti ɛsa asere obi o sɛ subscribe wi a ɛma ɔrɛ mfiri sɛ ɔde wɔn sa bɛbɔ adɔma na ɛda subscription ne nkyɛn na wɔachi so all no yɛnyina abusua wei brade bɛka ho ne yɛnyina wei so ɛnka ne yɛayɛ dada no bidi ne ken the catch content I de bɛgu YouTube ha no ano ɔden di munim dada no afei na afei yɛbɛbɛ wura deɛ mu ɔduro no mu yɛhyio sɛ wonim sɛ mede mɛyɛ ma akɔhwɛ nokora no ɛfɛ tifi ne apue ne anafo abrɛw ɔdɔ a mewɔ ma wo nti mo nua ken nie subscribe pa ɔnsa bɔ adɔma no so choose you all afei share video yi ɛma nipa dodoɔ bebree na wɔn nso nya bi hwɛ nim sɛ ma no asi wɔde kia subscribe kora dada ɛde wɔn sa bɔ adɔma no so choose you all no bidi ne ken no adi kra ɛbɛsɛ hyia on our next video K1ng oh boy Juma did Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic so you see commentary no news in the bar so you see commentary for on so good keep on going and the star also the ebema other tribe aflow unyi sorted India temni that's how be kind it's so painful I know shit I don't know say commentary like or you as a presenter sports presenter that they are and we need maybe our question free debate. It's all good. Oh yeah, the K1ng modern K1ng will try pa.